Asia abo Ghana de shemamba mamunyina che. Ama mwakwa ba de AHENKAN933FM sobraso. Suwa mamu nsemwa yansaka na na peye si ho adwa. Na ye de beso mwa kase bweni na de frapo ye mantam no emo. Achem abo ba bia yetie yi ayakua Afrakoma Studios. Akua Afrakoma Batampani studio na yetia. Ya baba chene srani abasade mansabya di besu abo no. Efri kwajo Apple News room. Afe dia wobetie bi ene se lawyer bi dia futuo akwa ma lawyer fo se case ne ba ya omunwene hu mienu na sikare de ye bewu agya wako. Sanso anasami ke National Service Scheme for dia baba tujo se mani mama nina se ye fo obi amana kwakwa ne service ne de ke kan no wo mu din udwuma pa. Ya ka senso nkofo bi so ni abre papa mo se wo mo hwe na nsase bebre no a wonom aboho eban. Ye be trouble sompo akobi maso sami ken. Kenya fo akwa akobobusia avijana fo nchen. Eno mu twintua na China fo ehia wo mani kiroma na Kenya fo nso de untiate. O hanom de mutiade. Emuzem he. Bo sana mkwaje ne echesema epinsu bedeba. Ghana adeshimamba ene anapay. Yamfa asedama ODI Electronics afi. Ebebuo enso eboa na AHENKAN933FM marketing department so emeyesika enano pekase ne live on Facebook and YouTube. De hian so be search AHENKAN933FM adwenche bia na de ato na wa share uwia na afi wa mobi nso anwubi kama na FFF o like we na FFF me pacho akenkan fo beti enkan na no pay ye me kwaku enin kusimene Afia ampofowa afi Ghana de shemamba nsebno anapaya de mo vimboja ye ti ye tesemuse Obra ba kwa ba no emra wa kwadrim oya private legal practitioner wotwitwaje nkofo papa e wo court enu nti wode nsabi aba betu dwa lawyer Kwame Jan na lawyer Kwame Jan se watete se na lawyer fo de bebre no ani gisika hu nti case ni kwan so omudi ekura no wonum edi na wose owura Freddy Blay oye NPP kane titnani edema manyoko no na nipa no wabo ne homodi ye papa ni dibre ani ni din no wa pre ni ye a wa keka ni omasi ani ana se se de abrabo peso wo jato ho no mo ma chiri ma no akwaye se 777 kutre bi tuntum na wa jafita bi tapido ato ase se pio wo se sa subano so de anya de papa emwa ema nipa da sani se wo bobra na de fin bi beka ho a anya de se ebeboa na lawyer Kwame Jan asebo kanyina no se galamse ko eye ko bia ye nyina ye swai se behwe na ye to asenti eya na ne wanwa ye ne wanwa ye pa se empanifuo bi nso ayire wo ho se galamsefo no won behwe atwitwa age wonom wo kire nsem wo no wo gba mane se wo ye lawyer ni ana asem bi beto wani mu a e wo se hwehwe mu ye pa esanse ni pa ye koye bai we image udin ehu hia papa ye wo se obi abọ ni din ho ban ye bo udin ade be nsam ne ye beka atato wo se no ya ade bia wo se hia aloyafo ye papa wo to ani nsam so bia ma wo che se an unya kwa kansa asem bo ni kwa so lawyer dia mo se ade no meswai makantam se asem bia medi no se na sa asem na nkofo keka no so no so adwene ho a ono so ntiase esane se obia wo ho kwan sa de wo pen wo ye de wo kra anjo so no obia timi nche okutu pasa chenchena twan ade na wo ye no wo kra anjo so wo mpe wo eteto na so chenchena twan kwa wo sesa de ne bi ni wiase enti wo ma sha da de entam na chechecheram ho wense ya no nti ensama wudura ani kwan sa fata so wo mo edi kura no bo so ma obakwa akogina kwa to twitwa age nkofo sesa de no nyese ebeboa enu nti no yenhwe ni ye party tu ene alayafo wasanso etwa ne nsem so biema o chese sa asem beto wanim na lawyer ni a hwehwem sa ade na criminal case wo bia kwa rape obi wose hwe rape se ne esitie ehu pa eya sago babi ene ase rape no a ye pa ya kwato ne mo na ya uyasi wo bia kwa koku obi anro babi wakwa koto ahye obi so akuno na ye deda kwa kwagina sem di bia se pelo ye ni akwa kotwitwaje no se wono de
wɔyɛ adwuma na kyɛ papa nyadeɛ sɛ wɔtwitwagye criminal bia so obi akɔ akɔdi bɔne yɛsɛ yɛn gogo twitwagye no sɛ yɛ no kura sɛ wo na ayɛ sɛ nya wo na ayɛ sɛ wanya te sɛ yɛse ensɛm a yɛde wo ho afɔfɔde mu no ɛyɛ rape case sɛ ɛyɛ mɛda wakɔku obi paa deɛ waso anu se wɔyɛ lawyer ni akronfo ba ne fie betata ne pen enti no oni sa adwen no obehyehyɛ na adwen se da bi mame kɔtwetwa nje obi a ɔno akɔ robi obi wɔse da bi onim se ne robi esitie se yɛ wa se nya wa wɔntwetwa nye wo da no wɔse lawyer fo nkai no mu hunu se asɛm beto mani mo ndwere se wo amanyakuo bi mu abusa ho se aso asɛm ame kwakodi ebe amanyakuo fo no fɛ ana afa so mpatam kura wote no ɛsɛ wo dwen wo mo akosi saade ne so afa man kura wo mu die nkwafo beka ni nyina ya de bi so de gu nsane ni ansa na asɛm bi beto wanim se lawyer kodekodi mamia wahwɛ edi nti waso ndi Fred Blay wondwe ni din ehu so obi di assembly wa all manner of persons and all manner of costs no now one kasa lawyer ni na ye di asem na brɛ obi sa wo se so asem yi a wo gi na wakodi ensunsan so a ɛwɔ so no ani de ɛwɔ hin ensunsan so a ɛwɔ so ma o man no ensunsan so a ɛwɔ so ma wo din ensunsan so a ɛwɔ so ma wo kura wo firi mu ensunsan so ma ɛwɔ so ma law school no a wo kɔ ye no wo yɛ political party ni a ensunsan so a ɛwɔ so ma wo party ensunsan so titiri kura ne se ensunsan so a ɛwɔ so ma se dachi se wunti asasi so atiasefo asasi so biemu a sɛn yɛn fankao sɛ wo yɛ lawyer na wo din sɛm papa chi ana wo de wo na wo yɛ lawyer no awidifo ɔmo num akɔtɔn cocaine ɔmo atɔn wi ɔmo ayɛ akɔrepu obi akɔtɔ mo na ɛdeɛ na apɛsi yɛn fankao ɛno de hia party ni nyinaa enti wo ni me ba number yɛ 2304 ebi yɛ ba number 7000 plus lawyer for dɔɔso obi foforɔ nkɔgye no ɔnyɔ cases bi wɔ ha me odi ba me fam a na ka kyerɛ sɛ me nya daagye simple and yet adipa wotini nkan aya private legal practitioner banomra wa kwadiri mpa so ndi asase lawyer asase na tese na obefre no obekwa kodi ama lawyer Kwame Jan na wawie no se de ntia wakasa din hu hia ne se enipa ye kwaba o se nya lawyer fo nkwa na otu omsafo yo ba bia wo bia ya bisa ho sade a meye no midin no ebekwa kowie me sen esanse ye kwaba yi obu wono mu a wo hwe wade ye mu wanhwa wo bekasa asomasi de wo hwe me na so kwafo bi monitor nyoma pa hwe nyoma wo hu se wo ye bibi dachi bi wanyi agba akokora bi no wo ba no obusa wo se na emu no a wo so wo de sen ampofo na fe ampofofo a woni mu nyina ba ne trim wose jama papa ne asumasi asumasi de wagadre no aba bifie hei ene pa ku tu se na papa te no sa na ho so te ebi so kura na kwada ne nte sa enu nti obi enya adwuma esa na edin ekura no obi nso wakwa adwuma mi amfa no esa na edin ekura no enti edi ehu hia papa nti o se nya lawyer fo obi a emfa nya desuade se edin ehu hia enu nti o se lawyer fo ntam no makeka se ne makoka ntam ti manya yebe yese no so omoboa se aya asem bi beda wanim na o ye lawyer ni na so wunim hunim dia wuntimi nkonkodi a obia no no betimi aka se ne lawyer dibra ne agye afuru nsem o se ebinsi da wo yamfa to ho bebre tie bi lawyer ni ultimi wo different reasons ya de beka me obi ani say me assassin lawyer o de ba rape robbery defilement this sa area ne de me sua bi o school 33 years de kwa me fanya adwuma da nti ho no de nya me die mu ti we lawyer foforo police chew chief justice obaba be chew we should not be arbitrary yen hwe ensunsuaso a wo ye ne ye so enye de baba ye boto mu nko a boto de otena ne ni ho abrabo aye bo wiasi de ye betro wo ye tombstone so ne ye ye tworo no se obo kalam se a wan mu de beka ten ko wi o ainum na pointed ne be kom aponchi na ne di kan no odwan di akire ti aponchi ne kuro bi obedu obi a no de na no akoko obi a de na hwie gu ne pam no no adwane na last town no okoko so more trouble na okoro so kote kuro no nkwantia to odwan be se koto odwan de on na mo mpani wasem okoto aponchi no na aponchi bi sale se odwan wudu akrofo ni ebo midin wase o da bi so odwan din bi o hode ane ebo wanya din bi a o hode akrofo ye boko edin bi a obeja no kofo de bebo certificate tise wa wote nipa wote ni nkan aya private legal practitioner lawyer Kwame Jan Ghana anum se said yen hye etie no ehumesua ayesafo education is the key enu nti e wo se wokopa na no so nam so
amamafo gintete papa na Ghana said the answer no obekọ cho na didima na akọ primary uye primary no akọ JHS uye JHS no control school me SHS uye SHS na afi wala katikodom se obekọ university o se obekọ teacher training o se obekọ den yo wala osempa tu ye na nya abodin krate modo abetum de wura aban adwuma mu a ne tipa ona wo se no tebi ochirechire ni ananas ni anobi bia wawie opese okoya aban adwuma no enhia ne te se wawie suku no mekire esuku pon no jesu akokọ som aban no afe baako obia ne bre ode besom aban no na se obesom aban no ano so ne fa so obenya wo ho no ti usu aban osom aban no wie pe na afi wakwa ye adwuma nkasa na aban no edo atu babi na wafira se atua kanti se wo som aban no ye mpempie friends me yem service me yem national service eno no ampa eno adam chinchin kakra me ko ise na madam baako na nia brepa kira de o ye ne service no na wo som aban we enya no a kabonso wa kofa chichani bi na o kira de na aban no tua nka esa na aban so boka ti aban so mfa so benya wo mso eno no tu som na afe baako a na o chan kwa uwie penafi aban no apostu na wa mosika adi na eno na samikin National Service Scheme woma da ano hwese ye bedu ebetua ye du ebetua obesoma aban wa ha obeyese no wom deputy director owura yiri gift oware mensa edi atudwa se afimpinu ne aduonu mienu ene afimpinu ne aduonu miensa wom agtai asuanfo dodo na ababonten a wom eyom National Service ma mi chema wom agya empem ohane dunum 115,000 graduate a woma wie school na woma ja womo akwabonten a yede woma atotumi amia wodo bebra obia eye ne National Service mami esa to ne nsem kan biem say woma fra se print atwetwe woma appointment letters e de ama National Service for no enche bia no ma sanso edomo enmonyam no womo nyitumu apeso na no adimu woma free sa adwumedie na se nyame boa edwada ehini mebosom ne de toso dunso e wa afimpinu ene adonu menu yemu mami gifti oware sa to ne nsem kan biem say woma eyom National Service ni nano enche wombe komantim na woma frase atwetwe won mudin fiti ehini mebosome ne da etoso aduonu nan eyedwoada ewa afimpinu ne aduonu menu ya de kosi ni fiada December bosome ne da etoso aduasa ewa afimpinu ene aduonu menu mu tinezo ochese ane woma akosuku awia womo soma ba no woma ni ewo mo papa na owie ya nso woma kikanu masie ni sede be ya ye do betu ba bi na aban no afrase atua woka no, open yesterday 3 o'clock and a boy from my team deploy National Service personnel. It deploy nipa 115,000 as a terminal say. You could show deployment the National Service. Yeah, that it be almost a default test and tomorrow we default a 1 year of service. It be so they could show a bar register and then you could swap the deal Moshe Levia. Yes, one more almost service. And I think say you deploy nipa na challenges ba do bisana the yesterday we na we say get as you deploy until next week Monday be and how bit me print out a letter from your site but you deploy so I send you messages into na messages na way and then by Monday you bit me print out appointment letters now they are various places now you deploy then they take it back to National Service Office no mind of now service fee as from the 1st of November. Ene ya moti ye ayowura ye gifti oware mensa wan fence won mo san to so ka biem say afi o ka che wo mayom National Service ni na anese for acheche for mo amuwo Ghana DVLA mo amuwo assembly sawodo baby bia badwuma ko bia mo awo yo National Service me kire osum aban no osi otu omfo pan se wo mo kwa ya wo mo hwom abrabo so ye papa na wo mo ko ja abrabo pa ento no mo obu on mo kwa okoto se ne boss aboda 20 ojuzo small boy enso boss mi kenwanyi pa se bi obi wo ko na no boss wa twaniti ayo kwame asante di na ye de oboro bi aba ye se o me National Service ezansa ne boss na aboda doa wa ye kitikitinti ojuzo small boy bi he uyara tese eye ya Osman na oboni dia na obo bezigu no so tia no bububu na ninchi obi aba be National Service ozi sazuba ne enye no nku obi on ma ese omna adwuma no ndu bonse dubaako na afina kraw obawo oba nso no ahye ne tade bia wa onkura oyiwani yi
na ode na wono mo sa na fi wo ma eye adwuma na nkasa mpinifo no so wo so control na wo so didi akire sa age we hu obetitot miensa ti o se sa suban no o ka che national service for no say se mo kokosom aban na ya munya brabopa ento no mu kasemu nantemu modidie mu bibie mu se de be ya ebe yensa na ho na aboa mo ankasa Maming mawa we this way. Yeah, mom can say that you are a Catholic to be fair. So what we have to make you know, we might do it. We find more than 20,000 out of last year, 90,000. I mean, charge what means employment sort of, if you know, either indirect or direct employment contract or penalty. Service and to service in here. Just at the old Yabo, and to go with it too much. One question you say, we need the first point of all in service. So, the anti-bune, or they come the Nya boa most do or first class in the super into fee young fan who super when ya great papa to buy papa into Yadini and then we are in a shake. Be a work problem, there are some national service office on no work. You may me put in an Abijay or Bana, I obey my nothing you be an only my mammy, that me ma when she come my yes, I be a more, you will be a friend who's that oh national service office. Yeah, you don't have to mention it. You know, what just a destination is only the regional director and I said, yeah, executives, even you want access to that. And then we require you are protected just as anybody else will be protected. We'll make sure that the right thing. Ebusiani amuti ye deputy director Oda National Service Scheme NSS ano orajiri gift oware mensa Ebusiama yanto ade kakra ODI electronics water TV freeze deep freezers gas cookers blenders kettles washing machines enunti wope home appliances nyoma Papa Atwa ODI electronics bra na abuofuo fufulefo bra ba fa de ko umpewe na de he na wo pe na kire wade ni na de kotobekuma ne bua nso den ODI electronics ya wo achem abuwabo ahenkan FM ne wo mubutu dankro ni mu ati wo ba ahenkan FM ha ba bia meka sesese ya Ubehu ODI electronics buo no da fam ubetumi atua so pe sompia utua wi waba abefa wade umpewe na de he na wo pe untimi machema boabo ha no mo mehwehwa henkan FM sisi bibia ya digital kwofo akwa digital pa so pe so akwa digital de na efre 0550 900600 0550 900600 Ebebuo eyadwumadie bia ekoso memenda bia anwume no nso kosi anwume no nwotwe ebebuo sabi eboa nipa ebie nipa dwum ema kasa yede eche cheze okasa echire ebuo pa cheze ebebuo die yese sabi obanyansafo yebu ni be yenka nasem mepacho fa wetu tim na nuntimi memenda bia eyati ebebuo dwumadi pinfo tenase webu na webu se onima tumi tena usua bi de bia wani mra so na kuta ebebebre me pato so person so ba radio so bebu be life ubetumi aba AHENKAN FM aba register anase free number we keke 0593 649595 0593 649595 AHENKAN FM marketing department Esemenkan jadwedi phone na ankran phone na nwumeku awdro ya mo pese mo ka bibia tom framem asem bia mpese kom framem mani pampempemote entem na mo ne mu dinsa woso na nipa nya so mfaso na woso nya no so mfaso no me pacho bra ye fen advert no bomodien abra ye bia yapono ato je ode ba no ene ye behwe ho na yaye package adiamon akwesa abo asrewa hwe no ho no anwene bu free marketing manager 0244 290093 0244 290093 Afe abusuan yanto akasia bono eso coordinator Edema National Alternative Employment and Livelihood Program Dr. Louisa Carol Sewa Donko Mame edia tudwa wose aban na ye nadwen atokese ne mpanifo nyina konkunyasie se wonum eba babawura emiamia hodro ya galamsi hodro akoso ankobra ye bremu ye bremu pra na sensu wakokọ ho na afei ye amena donko nkwafo tutu ewo nsuo ya hodro mu ono wo ma hwe afeli di nyina ene kwa bretu ahodro mu
ya wonom as tutu galamsey na sese ni nyina da wonom akwa hwe so metuatua saa ebonka ni nyina ano na aboa enti wose wo mo ha mani nka kora no a ensase ekese no beye tasin ene wo mudi o mani ageji abuo so wo mo ba hye no ja wonom asan akatakata bonka ni nyina eso na galamsey fo de omudua abuo enti na ye ni abre no wo mo hye no mo betu galamsey ni wie betu fo magudie ni wia no ma say jamena donko enti wo ya uni mo munam forest ni munam so ni wa tongron na watom kranana nyankopon fra so wa galamsey enti wa fra ho wawu enti omo amutu galamsey no ansa pit bonka ya meka wansami eku wa mo papa enu nti wose wonom eba ba hwe we na nya ade bia wo mo de anwea ena eba ba fili ni nyina katakata bo ni nyina so na aboa no se we no Environmental Protection Agency EPA for kra aye enyoma bi agu nkrata so mo behwe na mo hunu emiamia hodra wo mo sase ne bonka da ho asese nyina na mo so ahwe akofele na wo se we ni apese esan so enya ya sase biem ensase na esese ni apese esan enya ne biem na boa ema enyoma hodro etimi ekoso wo sansase no eso. We are reclaiming 1,000 hectares of lands, and that is in Ankobra, Birim, and Pra. Communities, when people hear about land reclamation, once they see the undulated lands, you see that there are very, very deep pits. Land reclamation is not just about getting sand and putting them in these pits. No. First, there has to be an environmental analysis, which EPA does. We need to know the level of contamination, what pollutants there are in the soil. And that we do that because afterwards, the land has to be put to economic use. And so we do that environmental basis. There are environmental specialists, geoscientists who are on the field with project managers doing the extraction of the pollutants from the soil. There is also a side where architects, they have to reconstruct the land. Part of the reconstruction of the land is to be able to determine whether we should still continue to have the water pass through the same stretch that it used to pass, or should we redirect the stream from where we feel that people will still come and tamper with it. Nipa wuti ninkai aye coordinator ya wada National Alternative Employment and Livelihood Program ano Dr. Louisa Carol Sewa Donko. Ebusia meko obi maso na ye ko obi maso ne de kasene sinano pe. Meko Kenya okon ma wom dodo ni na enenam empim wom dodo nanam 53 million wom dos papa na ko Kenya kasa odo mienu ene di dwuma onum ba ko eye Bantu kasa ene ba ko enso Swahili kasa ene ebinum so eka brofo bongo bi na nem bongris brofo na Swahili obete hello oko Kenya wom kan jambo ana salama ebio obi kasa habari gani na ese ohotisen so bi ekase injuri ana so ajeso me hoye injuri ese me hoye na so ko Kenya na akoti tutao nana eno no echese me hu achiri ana obi kase mani agise me hyewa eno so ye kan o Kenya kase me chesa Swahili na furahi kukuana ebusia makona Kenya na Kenya fo ho abasem de ntia ne se Kenya fo timu ma mu nka mo Swahili ni mo Bantu ana mu miamani enye modwuma mo ye mo amunu se sika munya no esa na Kenya fo ye se ye pese ye mpuntuduma nso ye pese ye keteke akwan se keteke akwan na kase ni nem tutu anana nzuri ni nem za ye be dan ye ena aban ne mpanifo ne osoafo hwe sanwoma we su tenase ye se dabi etututu ani agana wo mu ne ten Burkina Faso wo mu ne ten Kosovo hwan Togo bobo China for de wo mo pa je nko China nko pabusia ena mu na agitum se you yenko ena mu som kase no mu fa wiem hyen tipa Kenya China santan wo mu kwa ne China ba nko tenase wo mu ka Swahili no mu so ka Chinese wo mo ntiaze ntomu na fa interpreters wo ma be chirechirim afi wo mu didi nkomo wie ya na China band tum se yo mate mema mo bosia
na modi akwakwa esem ba asem pabusia ena omo busia azem van kwa mu kitika kwan na busia odema wom no edi ada so eye standard guide railway ye twani tiafe no SGR busia no mode ma Kenyafo ya de busia ma Kenyafo ye ababe yo mu kitike akwanya wie ama edi dwuma kura fefe kono afia kaso mbetua busia na ma Chinafo akoya asem ena Chinafo wo so mu daramunim wiase ni na muji Russia ni wo meke kanwa yen akondi obi papa wo de mu be ni agro wo mu wusu Kenyafo aka no wo mu hopo wo mu kasa ni na wo mu titi ennam so ma sa making Chinafo awe no mu a wo mu face kan manti Chinafo sika kra bia wodro a wo mu koji sika ma Kenyafo no wo ma bo Kenyafo ka $10 million $10 million wo ma bo mo ka se wo metua sika no sika bo chena ka se $10.8 million o de ko Kenya sika no ma 1.312 billion shilling 1.312 billion shilling Chinafo abo wo mo sa ka no se wo mo metua sika no sa de nti no abeje bosia ye de ayi entiasia pama to ho na adu betua wo ma tua hyeda 2021 po eno mutu hyeda 2021 no wo ma ntua 2022 still wo mu ntua nti China aban eniska krabia wodro no abbo Kenyafo ka $10.8 billion so wo ma metua sa sika na $million kafra wo ma metua sa sika na wo mbeti o mkapa ntabusia de Kenyafo akofa to mu gom no agozo wo ahwe de no sama adua no do nsa kotum se mo ton kiteke na mo de akotua ka o se endade na mo de ye kwan na mo twitwa malomifu Kenyafo mo amosempa ti Chinafo yire wo mo ejo musika abusia ha ane ade na panonsia akan kasia bono ebesie producer eye kwabena Akim sanso ena kwame asante de kwaba fontentan kasia no eso eya je breaking kan edema wo eye me afia ampofowa mene kwaku anin kusi kasia bonasi